Odofo ye mo bibia jomo bibia kwa about the African History and Heritage TV so and that's so for historian Koju Ajimai magia kunwa na sene ya munyina munim na o me transit ya na ye kase ebo mu ede nkwanam de ba eha ene ye kan abakoseme ye nokre abakosema ye krojen opa abakosema ye nokre na ye krojen tidia enoa na African History and Heritage TV ya sempatre inti subscribe na share na mati for ni ahwefo nyina ensankawi yebedo obo ade aseso de nedai acheyen sa so na ebesro obo ade nchen inshura edi ama African History and Heritage TV ahwefo na tifo nyina na ne topic be na yedeba ne topic a yedeba no a still on Asante Confederacy senia yenyina yenim no Asante Confederacy no na enyenhye na eyeku Broni Britain for ema na nanoma ewo the former western province of Ashanti na yebe frɛ no Brong Ahafo region no enya ntiase ye adwuma sɛ eye confederation of chiefs for purpose enti na nanoma abewo Bono Ahafo region, the former Bono Ahafo region, ene mprempre Ashanti region, yebisa hwane beko, na kuwa ye kote ya yebisa, se hwane beko de na chese, enyenhye, eye nipa no pe no de eko uramu. Enti bre no son ya, a o frim so na chese, esese ode ne pe ni frim. Enti anuanuma a omota kanso, na Asante Confederacy Bono fo no mu frim no di amamre no moye no amamre bia ni ho a echense me no wakotiku ku no yete ye no sa sisi wom na me fi se mentimi enjoy ne ku no bio na me fra we ne kwanse mi twadwan sikatua bia ni metrelete bro no mafri na mense bre no yebeko ye nananom Abase man bra 1933 Broni kan se yenko Asante Confederacy no asemo a Abase ekan ye imuoya Abase edema kwasi Broni a oye Britain Broni Abase 11th March 1933 addressed to His Worship the District Commissioner Wanchi, Your Worship, I beg to acknowledge the receipt of your letter of the 19th instant that the Asante Hene wants all Amai Hene and divisional chief to serve him as previous. I have the honor most submissively to beg to report to your worship that I cannot serve Asante Hene presently, so far as I have submitted myself to the subvision of government. Had I got better treatment or seen goodness, I cannot have offered myself to you. I have the honor to be, sir, your obedient servant, Kwabena Kuru, Oman Hene of Abase. Orofo ye nana Abase Hene Kwabena Kuru oto na numtu ewo mamaso eni akukuduro so etwere de command Broni se Broni anyebia wo de letter abreme se Asante Hene se yankosom no bio meme de me nana Kwabena Kuru me ne mabase mind de se ye beko akosom Asante Hene bio de ne lalai enya dia ebetintam efise Broni obaye na omo amenya fa ahodie efiri Asante nhyeso ase no me hotome na se me wa hotom dia aden na ese me kɔ na me san kɔ tranko asom ene atetimu ene lalai menko we ne asemo a ye nananom Abasefo ede koma kwasi Broni na yenhwe
nea ye nananom kukum atrankunwa esoso edekoma Britain Bruni nananom kukum atrankunwa etre krata we 17th January 1933. Sorry, that is reference number 17/1/33 Oman Hines Office. Kukum Ahimfie, Kukum 15th July 1933. Installation of Asante Hene, our good friend. Or say, with reference to the above cited subject, we the undersigned hereby expressly and unanimously give our consent as to the installation of Asante Hene, but in the meantime, we pray to know whether we are to retain our position as Oman Hene of Ahafo, as formerly. We have the honor to be. We are Krunti Hene of Kukum Kwame Nkrumah, for and on behalf of Kukum elders, Odikro of Akodi Yawasamoa, Odikro of Anhweyeden Yawjamfi, Odikro of Anriaso, Kwesi Jemi, Odikro of Mehame, Kwabna Konto, Odikro of Dantando, Kwesi Sarkodie, Nananom Amebobo Bidini, Benny Bisane, Kukumfo, Eleteno Edekoma, Chief Commissioner of Ashanti. Now, Omdefa, His Worship, the District Commissioner of Wenchi, Western Province of Ashanti. The Nananum Kukumfo Ekani Titian say, Bruni also the Confederacy aba Nkabumku Ayedebe administration. Na ose yensan kosum sante hinibiu. Na yebisa ose ye kojoine Nkabumku no a sabre na kukum ye manhene of all Ahafo area. Ye kojoine sa kuo no a me nananom kukumfo ye manhene na ode amaye no obeji ana na arewo se me wom ne se kukum ekojoine Asante Confederacy no ne manhene no ye gifri ne sam eyi Ahafo nkura ewo nasi yina ede koshe Asante Hene na hemfo nketenketi bia bewo Asante region ase ama kukum ensaso no bebree ehwere no enti ne ya nananom kukumfo so ede koye no now yenhwe ne ya nananom amantenfo enso de koma Kwesi Bruni or say we the undermarked Kokuyeboa Adonting Hene Kwabna Twimasi Baemu Hene Ankwa Mikuma Akwamu Nkwankwa Hene representing Nana Ose Koju Amanting Hene 2 Nana Ambayeboa Queen Mother 3 Nana Koju Ando Krunti Hene 4 Nana Kwaku Akono Chidom Hene 5 Kwaku Kwaku Yaona Binkum Hene 6 Kwaju Nyantachi Akwamu Hene 7 Kofi Siao Nkwankwa Hene 8 Kwaju Asare Jase Hene 9 Kwaku Bo Jase Wa Hene 10 Kwasi Wusu Achiame Hene 11 Chiame Kofikuma and young men of a mountain now assembled at Ahimfie Techimai, Bron
And on this 8th day of May 1956, do hereby solemnly declare for and on behalf of our people, their heir, their successors, and posterity yet unborn, that the people of Amantin are bronze, an entirely different stock of the people from the Ashantis, and that because of that, when our brother states who have formed the Brochampim Council joined the Ashanti Confederacy, now Asantmai Council, Amantin District did not join, that we, the signatories in the declaration, have for and on behalf of our people at Amantin mutually agreed to come together in order to fight relentlessly for our common good, that we therefore declare, and it is hereby declared, that we have irrevocably decided to follow and abide the laws of the leading member states and the Brochampim Council. We promise solemnly, in the names of our ancestors and posterity, to abide by the bylaws of the Brochampim Council, dated at Techimai, 8th day of May 1956, and signed by Nana Kwaku Yeboah Adontenhene, Nana Kwabena Chimasi, by Muhene, Nana Kwame Kuma, Akwamun Kwankwahene, for and on behalf of Amantimai, Kwabena Sie, representing Nkwankwahene. Information copies to Atebu Hene Atebu, the government agent, Mampong, Chief Regional Officer, Kumasi, Prime Minister, Accra, the Minister of Local Government, Accra, His Excellency the Governor, Accra. Order for weighing the year krata Amantin so etreye in 1956 na nanoma Amantina Trankuya. Edi kotia muse ono de Ashanti Confederation no abra ne nananom ahemfonkaye no ekum no ono de Ashanti Confederation no wankobio sabre no na Atebubu ne Amantin ene hwibom nti ono ne nananom anko Confederation no bi enti se bono champem aba o de pepa ebeko eko kan bono champem no ho na oye bono ni Amantemfo ya bonofo benye Asantefo enti ne nananom Amantemfo so etre 1956 ede como Chief Commissioner of Asante eto nanum tuo se Asante Confederacy on join bio enono order for subscribe na share nama atifo nkai ntm order for mommema ba mu Asante Confederacy bae no modikana kase na enye nhye ma okasa sima kana on several occasions eye nipa no nananom pe na bediko mu na ku a wo kodwan ne a wa wo do pe na ekode se wo frim so a esese wo do pe eni frim enti bre no so ya ese be frim no be frim sa enetie enti Asante Confederation no eye frefre kobo te se asori eno entimi masa ntehene enya gina so nka se bono ne bono east nsase eye ne dia ewom se mprempre ekuro bi te se Amantin oko Asantmai Council de na ode momye hwe senem sikenkaye ense ntama Amantimfo nananom ekaye
be kantam papa se bebe join the Bruno Chempem na Asante Confederacy de tintuntan ben no tinkwanta papai na nanom so teteno na be kantama na ntam no eyijao enti se ubu ntam no so pe no maybe ebe bawso mefa sa kwanye so na machia na nanom amantenfo sende amo na nanom ekato honi enti sabre ye de Bruno Chempem Council babio a esese musumtwe ifize mo na nanom eni kukuru Bruno Chempem na bosha abehye ewo kratam no sa boshe no edaso eye adwuma because behye boshe kire no editom from ma honhom hodo nyina ate enti ye de Bruno Chempem ba na mantemfo ma medona na chese mo na nanom anu asema bekuru kire egu kratam so yi as far back as 1956 no mamfa anye adwuma na wamfa anye adwuma nso a ewo asetrem no ye wonema ebetim akotiawo efise na nanom ansa na bebetu anamombi ewo bepenso no na by spiritual consultation ba ko bisa ahu se anamono abetu no eya anamompa enti adehye amowo amanten mosempa adehye amowo kukuum mosempa namde abano na adehye amowo abase so mosempa enamde abano nti odofo subscribe na share na mafo from Mombi won say as far back as 1933 abase for kansebe bonofo 1956 ede asem ena nananom amantenfo kan brebe de be ye bonfo na benya asantefo na bono ene asante nsono ye dam we idi adansi prefi se enye na anu ada na bono consciousness ebae bono consciousness bono adwen bono nationalism ebae yache enti eye me no ya sede se ye beso bono nationalism num eyi enti me fasa kwanye so na me de na se kese amana nanom abewo bono regional house of chiefs ene bono east regional house of chiefs se bonya pepa se Bruno Chempem Council no bebeko akofa ababio na eno ene bitimi ayi adehye abeye bonofo afri nkwasom eno nhyeso ase orofo subscribe na share na ma obibia entiebi yes colonialism nipa ni so enye de na esisomo ho enya kwa se wankasa wodi ho so a na chese eye chense obibedi so na wo kasa po obeserew obeka atro so wo kasa yentro ne enwomam yemfa nsua de enko achirichiri ewo school mu yemfa nsua ade enko animu na ono ne kasa mum ena yetim edisua ade ekọ animu enti eyeme no ya sede se bonoman no yesum twi yesum na yekukuru yes na yede bonoman ekọ boshe asase no so enye by coincidence ena obeye obonini enye chachato bononi ye tribe ye enye chachato enyame ene bo tribe enti tribe enye adeboni bi se oka tribe bi ho enye adeboni nkrofo bi abedon one particular tribe kro team ke kabensase ebinom ayusu tribal nationalism no de abibi banks no ne schools no ne adade enti tribal nationalism etoda bi a itimi ma mpuntu ba efise nkrofo bi abeti kru ba akoso na be firi ba bi ba ako betim ke kabensase se yemkofi na yemfa yiska we enkoye japade emmoa yemaimufo ni nyina belonging to a tribe tribal nationalism no nemfaso ebino no odofo subscribe na share na ma afoforo ente kasebo ebi
na sɛne abono champion wiase asomo no bɛde nkyia ekese ebema minua baako a yɛfrɛ ne mama ba otaba TikTok Facebook nom ne ade oyɛ bono ni ba pa mapa enti mani agye ne ho yi pa sɛne abono sɛm esi woni mu no ana ɛyɛ ahomka na media me Canada sɛ yɛ bono fo de nkwasoma yakum na yɛbɛdane aketikri ɛwɔ akokonsam no sɛ ne ya prate dia ne ya prate ne kronkron so sɛ yɛ nsa enkoya chibio efise nipa ani bi konani nani bi ensa na chi enti minu ya bono ne awuti me ma obono sem enhia ma obono sem hia bobi obako bia obono sem no de mani hia na magana sem so nye de ehia subscribe na share na ma atiefo nkae enti kasebo no sa enete na haso enam dibesi say as far back as 1933 na ye ka bono adehye bewo bono ne bono east regions no na begetum se be ye bonofo na begetum se be ye bonofo de a ne kwanse omo obi daada no ka kiro se o bono ni bono ne di ho se kwa ni se kwa fo nya bonofo mo fo nya bonofo ne kro ne ba na ode ese wadwene no massa propaganda no enye adwuma ye gye bonoman asihoyi de ye bihia nsɔhwe bebree nsɔhwe a ye bihia no ebi ne propaganda atamfo no betru ja ede atum ohwa na kyese ode eja bi abetum sebe ya ode betete ntam nti ye hyase no esese ye hu se sa impediment sa akonsidie no ebe baso na baso nso a esese yitim kutia minu ya santini bi na meno no chate na miyo audio de brem se meno me ya bono champem preach na mi preach no na me mfa nkoye ade papa ena mkache se my brother otumfo ono ne frame me itu me for say me ma me bono sem ehia me senia otu na de hye for say be ma basante say ehia be no saa na otu me for se me ma mo bono sem ehia me enti mojai nti saa be Matias dwom be ma bono sem no ahia me be ma bono sem ahia me afutu otu vori tu me no Matie samwaye enam ye de medemano no no eno leaky tape no na dwene ye ne se bi o leaky tape no na chese mentina se kra o leaky tape no na adehye abonfo tia na ebeye be o sebe be dia na nso tape no mu asem no enya dia na eye asembone ya na me kan se otumfo ohemponte se ye na nasante hine no tu na de hyefo se be ma ba sante sem ehia be dia ene nam so esese ma bono sem hiam efise bono no ye me tribe na bono no so manko wia nyame ene de maame se oye bono ni anase oye tribe bi nipa no ye nyame ama nti na chese se oye den woni ejibo bi a owo eno nti dada no a na meko abefo kasafidie ntintan so na media mfi se Ghana na mesom enti no se mikrum hene mfonso a meka no saa na Ghana no enye no na nkrofo bi no som na be tribe no be som no oti ase nti ene meso masua bibia frim masua nyansa frim kwasia ne de ono de na dwene on sakra dada nyansani ne sakra na dwene nyansani ne timdwene hu se ade bi a mre bi atwame ye no na enye nti esese mi gya ye na me komanim
na mekoye ade foforo sa enete enti adapo atwa de amanfo betwa adapo obi kura etwa adapo wa befo kasafidi ntenten so say oh ya chawoni historian achawo historian no me ade we nyina no nyansa bi anim se achawoni de se okofa no na ekoda na okwa nga wo mfa no hu bi o okra mpeso nkrofo ka ma beti se okra mpeso ka ma beti se woni achawoni atu anamo enti ukofo achawoni na ono no koda wie na osore akwa ba bi osore akore se mfa no enti se mi achawo historian now claims as anti more use me what I say na se nne me kwa ma mem kromfo bonofo beso ba use me a enti nka o ha one say the fact is all kasa no eno kura kire se how yo ya se nimdie ni a okita sa nimdie we no o firi on se mako na oko fight oko kon ama bonman na bonman so a na meko ama no kosi se nyankopon ede me be wura adakamnam eye bono na meko ama no enti ma declare se meme de me ye bono nationalist me kon ama bonofo enti nye ne obi beka na metie ne ye nokra me de be di juma ebe peja bonoman na ebe hye bonofo nbonyam ma yesu ye kwa amanfo batene besa yesu se bonofo na ekoi na benimde enim nyamsa be mboma wo koduru ni nyansa be ma so eho efe no sa ade no enam de be ye aduma kosi se obade ebe frame afri asasi so na ba be ye against no de against the for no but be wu in the end me da wase se wotie me bo modern na subscribe na share na ma adofo enkaye so enti kasebo bi me da wase me de manu wasi ma moniti adechi